Adofo emamu nyina akwa ba ede ba eye emfa wo ho Nto Nipa so ejadame abraba wa bɔ na wo yi na watwem no ho ye me nwanwa o no ho ye me nwanwa na so nyina mu Nyankopɔn ene di hene awie ye de Awurade ase ene so ho ye mmɔbɔ papa ne dom no de bi adom ye ne dɔ de bi aso ye so na ye me ye ne kuradie ne bi aso ye so ba bia wo a wo hwɛ me ene me nso meti hei ye nyina e kan bo maka se Awurade da wase esan se wadom ne wo homɔbro ena ama ye tse de ye tie na nya wo Awurade nanka ye nso kurampo ye wan aw Awurade nhira kan din o ayeyi nkan wo din nkuto na wo se na wo fata edo wase so de ye atena dwumadie so ene awie yi esoso na sane me sha ase me kan no me ma me no ne me mai de che se won gina won na so me sisia papa bi a won say da me sisia o hwe lace hwe me sisia o say de ye mu ayi me sisia na ho te say ho ye kua me hu me ma me so chaache so no na melo premu ni no okọ no oba ma next time fam show bag mu o di obubu mi na mu hye mo na admi ahye bag mu pacho ho ye de Adom akua na so Yesu adom papa ho ye ne ho ye e de Awurade ase ho ye fo adom yo mama nyame ahira adom nyame ahira me gitu preko pe me de Awurade ase na Awurade fa bi ka ho amen Yesu me kama se hia na achiro no ahira me fa bi ka ho bye that's it na ladies why ladies me who watch you yes I'm kitwa me who be 6 months new yes and ebebo and akakra na edu akra bebo yeah who efe ante me da se me hia mo ese mu mienu moti wa mo ma mo ho fancy wese ho ayefe wese so ho control fe kwa de me wa eja musu mu nya me my life mu mienu ma mo ho fancy wese ho ayefe wese so ayefe na we see eja ma wa ya ma mo da ya fa lady ho te say nya me Adom na dwuma mu ai Awurade adawro ma da Yesu as Judah experience baso gidi 17th December musical e wo ho 17th December what time committee 9 ai gidi pa nyeza Judah experience so ankrato hanamafo oh wow yeah gift ya doye animtofo bebre eka ho wow we dia me dan chi me ne beduru ho kan me dan nyame ase oh adonyini mi didi mi wo didi e wo mu ya ba na una bedu o kana me so mama dia wa me kwan wa o kwan wa yo and secondly ante kwan na kwase enka dada be nka udi ne sika mo ne wa ba mama na dwuma doors okay mate enti me na me kan ma no ansa na time no kura adu asa pepe enti me beba be si ne nam e wase Awurade Nyankopɔn asesa ma me fo yakoma mama esa wo makoma adofo ye twa ho kitwa bi na ya ba and me producer director Sarah Opari Kunkum ane wone ne ba eye Pamela Pamsi Premtobre wo mo time echi den as producers and directors one mo ebua me and afei MCR for ho light for ho sound for set for camera for dem wo mrante me no egina me nche Michael wo ha and ane ba Richmond Michael no Richmond so e wo ha wo mo hwa camera no so bibia to yenti etwe ho na yaba yeba pe enen komo no sa de atie no sa na yebe ka no men ko ba bia yeba sia Nto Nipa so no ni penya ye Nto Nipa so no ni penya yo adofo ye mamu nyina akwa ba mamechia maadwoa wo Kumase Enhira FM ana wo Adom TV so maadwoa wie eye wo brani maadwoa nyame hira why na me mama efe nso ye me nua pani ba bia wo bia me ma emo ene yo mama efe Yakopon hira no ye okese ye na bra na ma afew ai na eno efiri ho a enyumaku eta yen achinie Gynecare syrup
syrup bi eboa emma ya ye nyini fefeba ya ye du empani mfimfi ho ya ye du empani mfie so ya ye du menopause mfie so nyada unya organic ni bia eboa wo ehihye hormones no fefefefefe wunya wo ha biada emfa free eye ofichi komu ena empo empani mfie so so na New East Chinese Hospital wọ́n so boa ye papa na wọ́n a wode boa ne say ye viewers no dodo na anka wọ́n no pemu ehunhu wọ́n no no ane New East Chinese Hospital fo wọ́n a wọ́kọ hododo na no waboa wọ́n amene wọ́n gina wọ́n na so say ye wachiri bremu usisi ukotodwe baby bia da ye wo ya say fa wo dom pe hu ko ade New East Chinese Hospital fo wọ́n mo na wo betimi edi akagina mu ahwe asiesi edi amount reflow pad and baby diapers you can reflow na nature say reflow nature say double nature say otimu say ya ne wings na tenten emu edu wo ye wo ba na dru bosome breso na say wo pe ade papa bi asiesi ho a reflow pad eno na betimi asiesi ho yi esan say cotton enye nylon or cotton from afam na ye wodi obe use na ewia during the daytime na wodi obe use na adwo a wo koda no nti reflow pad tie wo ye wo ba pa na pese ye wo ba sima fa no bi fa siesie wo ho na afen so emofra babies no so baby diapers no so and eno so ye 100% cotton and from afam nti emofra no eto ho engu ensansan nti no se wo pe bi ato akodwa ma so pharmacy shops bi emu ubenya bi ayeden ato na enyuma kuei na won etai machi sene sempacho me mana mo social media no mra wo ene da social media no so your Facebook na sentem ho na enioma ankoye ntino na yentai mma so me mene nyina ahwetim pamcho mo nsamra o na mo ma me medi dwuma na mo na me ni mu di dwuma adwa mo ne wa mo ne rahina mo ene mo a mo ka ho ne yinara ene mo a mo ka ho ne nyina mo mbra na yendi dwuma no embom adofo ema mo nyina akwa ba bio na ye nyina ye nim se opani ageman abra no ogina ne na so wo ye na dwuma na ne sika no so ba bebre na ne na danfo pa ene papa odami a chese nka bibia si wo eye oye kira ye hwe mu a ke nyina de ani beto se papa odami ne be den ebetimi agina mu na waboa maami na ehon na wanti ma me ankodi na kedu ba bi no beti se okasa o me baba nyi mo si me baba nyi mo ba won me be chia ya mo a na be peska me ni bi na che so wo bi no pese obeboa no na no na me bi sa se enti sa wo ye wo hia ni sebi na wo yare na oni ska enti na se wu ana mama oni lady asami lady o ma me se manenko sa wo ye wo hia ni na wo ni bia na wo yare a esa se wo ni bi ntaje se wu ana anasa so timi nyam wo afiri baby ante me da ase ye chi ahwefo wo ye hia ni na wo yare a sebi sikani timi yare wo hia ni so etimi yare na yare sankasa na dodo na wanyankopon dai ensem onyame na ehwe nipa anti se na meka so hia ni wu sikani wu na ehia wa eno nkire se wo yare a wo ho nto eno nkire se unya ayaresa saha na ukoya na anye ya ebia na muwa bi nso betimi afri bebi aden aba enti se wo ye ohieni na oyade eda oso no yese je se o de ska we ba ana wunya wa ba ebusia ma na ebusia kura enya bi ema no ekwa bi betimi apie weden ewo bebi nti eno nkire se kunhu eno nkire se yeden wu na ye hwe papa idie eni suban a wada na dia papa bi bo nyum bi am de pose say ye nyawa wadwene beye wo se eni penyi na towo nya samusho sometimes won't to asemu a wadwene se wo mo atwa ho ahie eno ne next topic no eye wadofo se ebra be hu wanyankofo papa wo mo do no yeah eya mpa se ne bra wakogina ho hia bredi mu ana ansa wo lady member wasem mi chia ya hwefo akuya de mehu wo ebibrem ha ne se yakwa busua mu kura ya na busua dofun na eya na de mehu ni se obi o wa nya mi hyira no a na wo twense bia bibinsi
ti so wuo asa na odisika akọboa ne yehu se ono ne onene na ka ye betwe ye video yi na ka nipa nyina de to omfo a anka onipa ohie ni kwa ho kire mu a samne na wo fra hu so wo yesikene no samne na se wutimi kire odo esa so nyame obo nipa no abone boafo enti no mi hu ni se obi ko ohiem ana ohie ni yare a e wo se ye hwe ne ma hu bon esa se ohie ni betimi atonso hwe bi mu enti na Yakobon bon sei mo amani nyina anyepe no ye nyina ye anyepe enti no se ohie ni konso hwe bi mu a na wo sikani bi wo bia e wo so timi boa e mo nipa no ode ne ho na watimi agina ba bia ka se enya maami akua anke bia ka me konso hwe mu no aka me wuye eti me kire me nuanom ni adofo mo hwe ye se so bi konso hwe mu a eye se obeboa no ati so betwa ma nipa na wu na wo disika na kwa ya fefe de because ye hwe papa ya ekine bi woda ho sisi e kromofu anya na damfo pa ni o afi na damfo no so be kire ne class na damfo no no mo fa we si ya meboa eye ne mafa ho kanyina eno so ye pa ati na obi konso hwe mu a na wo so wo sika samne na onipa na konso hwe no no samne na esa wo kire so wo yesika ni wow sabre no nipa na ko enso hwe mu no sabre na esa wo kire se wo yesika ni na eyesa na ya na ti ana papa wo bi pa so na yiri na danfo yiri ba ye wa mu ano eno so yade a ekoso na ade a bible kan ye wo bi shokoto kom na waka che onua so nko na de ehia waba bible se eye den eye bone na wo yesa so ano me ba wo so enti onipa no wo bia na betimi a boa no simple ena nyesa 7 me yo hia ni ntime yare ntime nwu se ne lady Sarah kan no Yakobon na hwe nipa baby amwa be fi be ba so de e bia no mie no kura yenim enso nyame akwan san se dɔɔso nti no na momie hwe ade o se woni obi nam na se nipa no e de wo fa kwan bi ati sei so na Yakobon ye wadom na ɔde wo san gina wo nan so a se na se so no ne san se me hwe wo he ya judge man yiri se ni kunu ho tɔno a ni kunu ya danfo ya wa tutu bia ma na ka ne se no se na omone ne ntina akura no kwa so de powder bonnet ya bonnet soka emra wo nso hwe mu no wa moa wo eno nkyira ya aka se wo to na wo ba atiasefo asase so a samre kwa no hia mo bia eso otimi de boa no ema onu hunu ma ne kan de kan wa ne ye de di esi jama ne kan aja ma ne kan de ye kan sa da ba ai ne ye na ya na edi ya na ne ye na edi de wa famu yante ya yemfesi no kwat sometimes mpenifu se aboa no won kawa on fe ne singe den enchiro enti de yiri ya famu ni ni kunu afamu se ye mia na debi me ho tome a madam fo no mehwe me ho yie ante patwa de hwe no ho yie sa wona ne be ya aka me ne nyaka me ne nyaka but enye se ne na mo tie first na ne ka otiri bo sam anti eliasi a ye we ya ka no kura se enye ni panyina na betimi ani obi aye free enye ni panyina na betimi na aye free aye wadam fo enye obi anso na betimi aye wadam fo so sometimes adamfo bi nti obi da prison adamfo bi nti obi ewu adamfo bi nti obi aware egu na sanyame aye wadom na o de wanwu ni watimi asore a fa me ne o ye nyonko ye betia ye ho ye be ye niam bi de be de me ne o ye kane ne de metete so ye betwa ye ho ye betwa ye ho ne aba ye betwa ye ho ne aba ye twa ho ne e ba masem ampesam de to awe sei so ne sei e de na be ba na e besi ama wo bi a woni ne ya do anyonko sei chese mo ya yonkofo pa na fe bedru ba bi no na masan ba ya atamfo sei e de na betimi esi e de na omanom na esi e ma sa de no etimi ba a se na e kan potokasem no you say your best friend turn your worst enemy e no ye be hwe nyoma ye ba ansana sa ho so na si ba me friend me social media me ma no momra o na mafemo momra ne anya adwuma no adwa mo ne wan no rahina mo abnanje mo TFP mo nyina momra ai techimenti afo nyina momra yetue ho ye ba ye betoa eye emfa wo ho Nto Nipa so chatroom hanom ye betoa so
Found Nto Nipa so no ni penya found Nto Nipa so no ni penya yo. Arafo ya mambo akwa babio edeba Emfa ho to nipa so chatroom hanomo na answer na be kohwe next video no pese yi sa discussion topic we if you you we pene e kohwe the next video no say speculations and dwen wonte say ni nyina no wo how be na ye de ba ya setram but say en kohwe obi ayi wadanfo pot me be da na wotanfo ede nyoma no sa na be ma obi na nka oye wadanfo etimi abe ye wotanfo yo akua me be mo honom ebibrem ha yewe abrabo aye boy de me hu se dodo na ne wo mu a e ka obi nko anka obi ase de ye wadanfo pa obetime ye wotanfo no eye mra wadanfo bi owo soro sen na nyame pagya wo so ate na me kana se sa wo hu se nyame pagya wo a de sanka wadanfo ne lady wo soro na wo na se ena nyame ahya ase e hira wo so pagya ba lady hu se mi pagya ba ete se ono a no ye nibrefo a obetwe no wafiri me ho esa se obi ono ma e ka no nkwa na ka de bia opa ne chew asa no nsa kwa no enti adamfo pa woni ne nte betimi ase no apart from to akoja ba bia ka wo asem a wani anya ho a wate no uyi edi esu timi ma wo no obi so ntam sei lady wow ye me wono no lady e na de so ne nkohwe ye video no it was say ewiase wotamfo ntimi ntan because wotamfo de ono wo men wonam ne baby no obi obetimi atan eye wodofo penifo si dua eben ene ede echi ene na si ehwe bibi yi o na ebi nso a wona nyame akira no ebi anya ho so ne ye bi ene wonsam kan ye bi ne wanu modwa bi ene wa ho kire bi ene be mai bi nipa no nam no so ho aye de chi ya wa damfo bi wo ho a wona na ma wa nhwe ya wonji schedule kro be kwa akwaji bi I sometimes they be mom kwaji schedule no fa ya anyonkofo me atoka afoforo me dine o me be shop o ma ye we yo woni adamfo nam na wo bibi na woni bia ye susu fetu ho obetimi aboa yeah susu fetu ho wo fi so obetimi aboa no kakra aboa no enibre de ahoye a ewo dasani bia mu awodasani bia mu nti adamfo na woni nam no bebi a woduru no wonuru ho nti si wonuru ho a emfa ne oma twitwi nanim ena mi wewei na wo ye no ayi bia ebasa kra ono so ahoye atimi ya dai eba ne mu adamfo tibi de na adamfo kwa aduro so adamfo tibi fe che no wagye na adamfo kunu because of who say na mi kunu de o ma mi say ena mi kunu de say na mi kunu de say make us ono so ni bi anti me so de dwa wonim de na magina ma wosu ana me de obe fedro so anti yansu say nyame hira wo a na wonua ni bia uhu na ya asusu ya dai na nyame kwa so hira wo a na sa wonua wo bia nka na se oboa no na me say sisu say ebibre mu ha no obi adwe se de nua be hwe ase ase nkoto ya se o nkoto bada ya dwen boni o se wo de wo ti wi ase na wo de wo dwen se o pese wo nua na bra bo na obo na elkodie na o hwe ase nyame obebi samu sa nyame obebi samu na to na dwen sa adwen na ebede na wetimi ayeye de osusu semra wo nua so be ba so times 10 enti mo me nya sa ahoye a ne nipa ho adwen boni ne eni bire no mo ne sa neoma no ma mo nye sa enye kristo ni nye sa onyankopon ba nye sa na urade onfo obi ahyiram den wo ne bire mu kakra ye nyina yentumi ema yensa nye den enkoya no mo me enkohwe ye next video no na ye mbra yesi eye na ejama seyin ade aye we de ejama seyin o wo gina ho wo na wonim ye hwe mbra afọ ye ma mo nyina akwa babie wo ateja eye papa edame eja dame one ne yire ne se jama no mie bi na akọfa papa esu am o yare da ho wo na wonim abraba wo bo no na ebo one ne da ne da mu obitimi twaka bastai show na afeto pepe san nyoma ni nyina ebre ye wo mu sese hia sa subane de hia wo dwen wabrabo mu dwen wo de ne wo mba ene wawade mu se ne ebesiesie na ye fine de amount na ntisa na da bia de obi asam mama yesi ne sa ebia ade ewu nim sa nyoma no subane de sunsun so boni bi de bre ya na anti you
ye problem baako a ye wo Ghana ha na menka se ye nipa se oni ni nua nam na bibi tu ni nua na wa start adwene ana wa kwadi eduru ai we de ne boni ntina yare ya bono we de ne boni ntina we ya tu no na kan hu ni se awiase a ye we ensohwe ewo ho etimi ba wo bia aso nti akine bi se wonu aton sohwe mu a eya asusu ye yese eya asusu kasa ebia na yare bi na ede abono wonza maame na wose ana wakwadi boni bi ana musa wuo nti anti nyina ye nso ye nim se musa yare na ayede aba intedu tembi a wuti ebusuem ana oni nyonko bi na no hu se yade bi aba na so hwe bi aba eya mfa wadwene emu nsam enka neti kodan ekora na no kora na adamfo no wonya tepe yase wadamfo se we yare adie boni bi a wukodi etimi yadan ekunu intimi sunso aso no timi kum ni sunso aso no kora timi de ohaw bebre yadan ebre busia na lady ne kra me ba wasemu a Ghana ha unim se onipa bi ewo ewase obi ewo bi na ekunu obi yare a bibi na eye no etini kwa so onipa de onipa timi yare o ayenye bibi etisa wukura wo yare da ho na wote se ne yesi we na yese ya wukura wa hwe kra atesem no kra betumi eti ebibre mu ha ne ma bi koso a eya ye tie ni se ya wo se etimi nya futuo bi wom na yetumi sacrifice ne ma bi ho enso anya dwuma ni suba aboni unu ya yare da ho no ana wo gu no ho akonta se ene okoye ese na yese enso bia na yare da ho eti se nipa yare eti abibre mu ha ne ma ye fem no yesu ba dia kan so bia ye kom ni nyina afi yesu ne ye ban na se ke betumi asesa won ne ba bi ho a anke betumi ne enuanu matra se wa anya edu baby so aka se ne atu nua na kine bi betumi ato nti wonso ato a wonso obo ne nti ya na se sasini ya ye hwe wo ho enye se ye hwe ne kekewu ya brabo emu nsam ne mu nkyerɛkyerɛ nti yetena se ne ye kyerɛkyerɛ a eya na watie bi na wafa bi ato nkoto dwem enti na ya na me frɛ me ba bi a mo wo bia eya na mo soma dwen kyerɛ na mo de ba na me gye pa na makenkan enti ba bi a mo wo bia ya mo mra na se Facebook na ye yie ba bo so na chini na Facebook na menti amo ahwete me pam choma mo hwete me ne mo na di dwuma na ebetwe ye ho na ya ba yetwe ye ho ne ye ba ye be bɔ no nsɛm ne bi tofa na yetimi asɔre ene dwumadie no so enko be bia Found to Nipa swe no ni penya ye found to Nipa swe no ni penya yo Arafo ye mamu nyina akwa ba bio ye boaboa ye ho anu ada na ye de mo asre wrado de mo ahene weekend no emu we ye nka ne tintin bia mpese ye bɔ nsɛm ne nyina tofa na ne tofa ye bɔ no ene se yesi ake bia no won kan see dua de but bia no eno so ase ne se mama yesi ene wonom a wonom sebe ye kan sam obetre obi akama sam ya nso nipa no kra bia no onim ekwe de metumi aka se bibre mu ha na oman mu ayewi ihu so bia jo hia droda wo de abobra na ko anim kete obete yesi wo wachi obi kura wonim obre no no begira bebia aka so akwaje skedro obi onim obre no onkai obre o yesi ti metumi agira akwanya so na masre enipa se sa wo no obi ho na wo so nipa na bobra na okọ nanim na wabra bono na bra bono wani je ho a instead so wani bebre no ben no yesi ni twaso na be nipa no na onipa ne nkyerɛw ekwan ofa so na wo so kosa tibienum danse obey yesi egu nipa ne ni mo yesi no adɔso yesi no mo di gu nipa ne mo ase bebre no enya brabo eto obi biara wa obi akɔ nanim anasa wo nua bi a oye bibia wani gye ho anasa ye ofe no wani agye ho nti no wani abre eti yesi no de ekoso pa na mese nipa so munyai na obi bobra na ekwane ma ben no na oben no a de omu no so abeka wo de ene na obi trogu ne ka achi ka mebere ai ka mebere o na nka mi hira ye awrade ye hira me ka mebere
ebra me brane de wa hu na ne ya nyame hira me de magiska dro ene ya me tie se nyame hira me abro so te se de me sira urade so hira me ya krofo be ka say mame akua de afamu o am de famu am de eko lady bremu ne emfa I think me so me kind of kwan for from say obi ade bia wo de wo sole a wo si yes na obedi akire wan hwe wanum wan hwe a wontimi nko wanim because we are see aba na adwuma ye so won so baba eja won kirema na daati won kirema etimi aka say ye ma metena ase ye na natena ase yes wa tena ase say no ye ba wo de wo so wonya adwuma wo de wo so won hwe wa bra bombo na wo sole ya nkofo nsem na wo bedi se nkofo nsem na wo bedi a woni mra ho so no na wadane kokosachi waka akire akira mesimi dan akira na fly there waka akire obi ewiase wo ye yase bia wontimi ntumpon eniti na osomafo Paul say me ma me wure fi ni etwemu no me de edamanim enti sometimes say what to say yes why you say ya na wo hwa wo ho na enti saa eni akire na mpem ye dai fa ko wanim ana wo nso so a wo sole ankofo nsam na wo bedie no wo jeje no me ma ho because ye wo bi wo ho a wo ye dan nya bi na ehira no wo ye dan nya ni ehira na efire soro nti wo de wanu si ho sa wo be se na enya wo no na wo ne nya na mo wo ne nya me na ye dai enya nti abasa bon se na wa bra bon na ye dai sei nti etwa se ye hweye e wo ye dai yes. Wow, lady, where the infant chat to your friend is saying, Judah experience, no, my end dates, no, time, phone number, no, 17th December, our tema, Committee 9, Golden Dragon Casino in Chenhua, Word of Transformation Chapel, Judah experience, Mr. Bra, na ya menya, Mr. Yenyen Kokro, Judah, na such an say, aye. Inti yebe wura 2024 munya meka kire Israel fon se eko amu kwemu ma Juda ndi kanam de asase na hyene sa inti yebe ma Juda di enimu kan ewo nyame yadema 17th December tema committee 9 we are 3 o'clock when you got that give 3 yes no answer well, I'm fuwe we person mafia me. I'm 055 631 6586 055 631 6586. Me da say. Lady me pa dia ye. Oh, auntie. Lady pa dia bo me kutia. Oh, lady na kutia bia lady me na bo to ye. Yo, sorry so ebre na ye bre na. Bronya ebe fabric center so. Honso sem katra to dwana. And they say so but don't come yo, don't come. You go so fabric center. You were opposite Lawrence Park. China House. Urema Ubehu Fabric Center. Your number is 024 39 38 556 024 39 38 556. Ekuya ura ho ebe onwanwa. Ade ade to the 50 cedis and 25 cedis. Mate so 20 cedis. They will take a tie bia Oba Fabric Center. Ubenya bi dia ofie. Ene me ba be lazy bi. Ene me nyina mo producers ne MC for sound set obia light I can say Becky my PA papa yakram have a lovely weekend onyankopon won hira mo na omomu nyina mo ankopem se besenhia bio bye Found to Nipa no ni penya found to Nipa no ni penya yo